na de nti e no no so esi gyina ye we say ya te sa do afọ ni ade se omo be poso ye wo hafo no southwest abaton pesua so ekekom ho no maba be ye kire ni nyina eye o makwan ye o mu fi sa tete apansam a o mu to o mani a ento bia ni munti nyankopon ya doma dabla 27th of June ade asen no for abaton pesua se behuru adel wo ho na de nsem e na etwa fa ho e fa by election no abuja for weni afofro pini akeke se ne ne se kase abia wo bia na wie ye ba ne de aba besom wo aseda ye mfama cloud internet Ghana o se so pay internet papa na de ayadwuma se ye fie se ye wadwumam se open your betum pasakra no a fa ho nsem nyina beda cloud internet Ghana ye nya ho adwuma mfama ye okuma se top high tech wono no ye abrosai no akuma uma ura bank wo mu no opposite love fm ho no a ho ene ebutu na tabita clinic se men kan cho se prostate mu yade se be ma ojonso ote ya wom ojonso mo je die che ojonso ote nkasa jonso na kam na ntimi ma no fa ho dwuma nyina ne ho nsam ebeda wonum na diabetes no say ye type 2 say ye type 1 say ye type 3 diabetes won yade de eno so fa ho dwuma ekoda tabita clinic ne nya ho dwuma emfa ema omo sofla alignment afro eye sofla interchange na wusane te se ne wo kopatase no oto nsa hwe obonkum so ehwa ena wonum ewo ma me abe se wi watena se otano so patrapa new side jansen hono a yade bia empo yade a ama abusuase wedi ye ntoyade wedi ehunhum yade watina bamubu aba ema sesede ne wo twene a ene so wo mefa no ye ne kaka hwe awie nefo ne chema me abe hono mo no fa drunka ho yade ne se ne esitie bi ebedwane de free ne padua ne mo empo sekal sa yade no a amanfo se eye ntoyade eye nsuo banom ene ne echese ke kansem pedefa ho no ma me abe se bra no nya ho adwuma emfama ya Bolivia Enterprise wo so guso a ene future life no esom ye your future life zero ho your high protein mortabella pronotum ena eye oat nyina wo hono mo a ne nyina eboa yen na biebie ntinu mama mo jana de fusane ye ama da bia ye ho ye fe na hoode aba ama yetime akoye dwuma so what's back next time kan cho say e ba no stroke a abusuan ko ba bia me onyi sikedi yen yente say yanomfo bi no mo so asa stroke yade na nso ntime nkasa obi asa stroke yade na untime ntene still ya wachia ena obi asa stroke yade na still ya untime nante a na won sa wa yade no so what's back next ba stroke wa ye excellent to home yesa so ye expert ya ye ne de dro kan wa obesa esiu dadamu biu emfo ho ne stroke no aye wo we so was her back clinic ye wo hwim school junction a yesa so e wo barekese ene ye tonsa e de aframu na fa wie unya mizo ne 5G na kase wo de boswa na ye say aye de wo mo ene ma ye vemu a ba bia wo bia wie ye timi abane aba besom wo be de ede na ye abo amale bia boga wie me ne ohine Rema me ekwa ye bo asia ma na ya ka se Sompa 93.2 Kumasi Studios ya no ensem no etwa fa asenom na ebumfumpa ne adenteche ede afa bunu mantam kropon sunwane mo eye Sompa 98.9 bunu epo ye mantam kro friend enkranza Sompa 90.7 information center dodo na so no eto kasia ma nipa pempem aso etimi atibi na mo amotete tasi mu trotro mu edwa hodo mo ne mo nyuma mu nyina so no yeda mo asese mo biebie mu sa ede ema ye ko Facebook eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eye Sompa TV tie for online so eye www.sompaonline.com ensem ni nyina da ya ye krado ya baba bemu no ahudie tuemu ankasa fe ye frase na yentime enfama mo I was afraid the most shassi de free majua yenua ba majua posini ne boyfriend ne ekoboni to ya ewo Kumase edum abonten so na busuya momoni tu asasem ne si ebe bosome bienu mu ani ma posini inspector metwemasi a dodo na asarma ne seta kumwa okobo majua tu no ne nuanoma posifo bo to no wie no anye be ma eno de ne ho kan nwura ne nuanoma posifo di ne ntitentita yentete ne se fijasi zongo ne girlfriend bi so nchen ena okokotwene ya aposifo komantam no ekire no ede ne ba wonoma atren Kumase abonten so asene mo kase asem ye di atrenche wo court wa na Canadian ne nimsa brantie amatwumasi court bia ai no se madwa de ne ka ena madwa de ne ka be 50 million no ye na dwene se oba be gine sika na madwa ye na dwene se enya de obetu na nam so e ma na ebonu to na abusua ena ye se abusua no wo mo ho akwa kodwiri wo no pa emre nom de ne kopia sokra mampo magistrate court no bio no de to judge ne nim se ai wono de enya de awudifo bia na wono no
nsɛm no mo keke ne nyina no enyo ono ne be gina court no mo ebeke ne kese ase inspector matwumasi ne court no ba ye no chese wo kansam foforo kra chese ne de si ye no woni mu hwekra enam so mabusua ne chese wo mo ho adwiri wonum if se bemprenu si a wo mo aba court no inspector matwumasi nsɛm a wo ka nyina se abusua ne de hye ma adwoa no de ne ka 50 million and then nam so ma ni bonu tuo eku no it is wakasa asem we nese ne wo mo ba ne mprensa so na wo ye ho te se ne asem no ni mo hwe na nye na wo ka ansem no a abusua na eche so mo ho adwiri wonum na abusua ennemra court no tena se awomachi ko ena madwo abusua ene edum ranche ne mabawa ekogu asokoro mampo magistrate court no mo a no mo twen sa posifo e de inspector matwumasi takum ebeba nemra court no etiete nsem ne wie ya wo mo etu asem na e de sheda no abusua no agi twi ekogu court no mo e de nsem sei eto so mpa fm nsem dwafo anim aye no takum se odibim ese ye ko high court takum ti se ye ko sie ma adwo nti takum se odibim na mde menye bibia ye wo witness ne boba ode bo ne boba nsi ko yi free akla ne wunyine kita takum eti ye die ye slow she banyame aduma Saturday yes ade ye nwanwo se onifo eti bibia wo ne lawyer ho ti ye hwe de be kwa kosie na ade a wa ye de ye nwanwa pa wadi kan ba be ka se untimi cheda nkum udofo eti no judgment bi e bebe bia wo beji atum na na ye ba ide asan be ka se wonni for dia na se ye nti ase ti ye hwe de nto aso na be ye ti ye hwe de o mbe kan fa ho meme de be nya sie no meme de be shadow for so bia bla na ye nkata ye nua ba na chi ne ye wo fa se no nkata na chi aso ndwem boko Abusuanti weye eye madwo abusua binom anopai wo mo ekwa asokore mampo magistrate court kuti asem ne bie ena mo che so mo ho adwiri wonum pa if ze nimprenu so maba court nyina no inspector matwumasi nsem na no keka no na je se oya atum se ono a ena wadi se wu ne koba ne sei e de ne kote ba yira huma mu na wo mo eba ne mprensa so no inspector matwumasi be no te se ne asem no woni mu hwe kra ena de wo ka kiro mo se a nsem nyina wo ne lawyer honum na so mu pebibiate a wo mo enkobusa no lawyer odipem nyono ena ekum madwo yenkwa wo ma no so yenua kwamredu ena na court ho na obutuo wo mo yenkomo kwa ma hen na dio so alibia majimedi sa ho ye nyankopon do no ye pa na ene yesi inspector matwumasi ka kire court no se wono no woni fo na ontimi enkum ne dofo na kyesensem bebrebe ma adwo abusuafo e ba court no mo no yesi no mo ho adwiri wonu mo pa ba ne sei bwen komo ene ne yesi wo court wo pa enu ntia ma inspector matwumasi e ka asasem no Ilya mama na wasinse de wedi kan e dia tidwa no e be ya hudire abia ma ebusuafo a ene omokwate dia Ahmed Twumasi okande to court anim sanse ene mpre be mienu so a wakonyina no ya de wagitum se wedi ewu na de oye no so nya de ya de pa wo madua twen on na twen ye na emutiti ye kofa ase 50 fata de car e be da mu a wo twina de no amfara de amana na suma ogbo rutuo na no be nundu ene fa na yetna le case no so na ene anya yumra blagwadibiem ofi blagwadibiem na mu ene ekoye principal state attorney on na asem no ebefua ni nsemu a ebegina ba judge penia oti edwomyewura Samuel Boabe Kwansa and his lordship enim emane ntutu anu ba enanum na yede esa asamko na de tu nanim se owura Twumasi Ahmed dia be na nekakre yi wo ye ya nam so manne we be gina de kai mu no asamko na de tu anim se ya de a wadi ewu na dwe asma yede ato so no sei na ekwa eno hu kwadu yede abowo nam so emma temwafo no ebisa no se owura Ahmed Twumasi asema kwadibofo ede ato anim emesanti nyina no eno an yede aforowa na sen na wo kan ede afa ho animu na wo bi na no akyeremu se ya de asema esie no enya ade a wodifo ewo ho babia animu nam so ema judge ne extras bi sa se unifo asemban na wo kan ede afa ho wo san bi na no asema wo kan se enam se wonifo na de oye no akyere se wonni hu fo ni ntino saa be de sie bi sina asem bia de afa ho a wontumi nka asem fufuro bia enka ho tise otwen ne lawyer na watoa de obetumi aka asem ade ama nti yebisa no a oyi ano na wokyerɛ sɛ ne lawyer
ana baba kan asem na manintin ana so ma me kase no PM o tie mu adi shese na me yaduma on the 13th July yan sansa fa asem no afi ya furo adi afi woni nsem adi akọ Kumasi High Court ni akọ akọto asenje nsu ntene ahugire semu a ebeti ho ma ta bisiafo a mo ho nyina no ene omo nti omo ho ase ene omo di nkomo a omo chekere nsem nyina no ena medicamente adi atumi se woni fo ewa awudi a wadi ho ni mum ne lawyer ana beto aso aka nasem adi ama no ewo Kumasi High Court a me kese ne ye free way sa be die de be chere High Court on the 13th July Nadia Ahmed and then the lawyer beto aso aka no yama etiefo so eti de course wo Kumasi du ebra madwa Kwame intinaje se nimpre nu so na inspector matwumasi akọ court nyina no na oni lawyer afi na wanya lawyer ene court no tena se ne lawyer ne baaye be ka asem ne de ma no meboa no lawyer na nka se mpie ho ne mu ono na no di se mu a wo kan ne se nyame ya adom a di aka bia no ne lawyer ana ba be kan se ne mu na bie de lawyer bia ni wo pie mu agi principal state attorney ono ani obi a bobo nko adinti se wo lawyer ne de me gitimi se se do se kan na asem kire se ye be hia no e wo Kumasi High Court enipa mu 13th July no intinaje se ono ana ka kire court no se efi na ekọ no se ye pebibia ate a ye nko no lawyer ho na enkwaye se bia ono ena be ba begina court ama ya toto na no ntine lawyer ne ba be bibia de ama no enti 13th July no a womo ebesa akọ asem no so no ne lawyer ne beba ho na asem kro no a amatwumasi aka kire no no wo de aba beto court na ne meboa pepe sedia Ahmed ekano ewo court e de kire amansana mo ba ko nyina no eno no na Kwame ya tese Nyankopon ya adom a memenda ebei ena madwoa na oku no no womo ede na etumpam na abusua no aye na yie eye saa na tie anu so ya asema ye no kure sanse na anu aye court 30th May ni mu hono ya de abusuafo no e kan se kwan bia so no won besie omo de hie no memenda ebei ene ye ko na abusuafo no asensisu bia ama se wuti interview no kura me no abusuafo no di nkomo no omo kire mu se nyame ya adom a fiade ne memenda de won beyi madwoa no mapene kura bia nti abusuafo ene amanfo a omo asem omo di hu ya ubia no omo mra omo akachineja omo mebo omo se de be ya omo awiro ho no eso beti kakra ade ama omo ne mu no court ne de nyame ya adom on the 13th ombehia ewo ho ato aka no so na yesi edu baabi emra na omo de inspector matwumasi free court ho no no aha video ne yehwe na je so omo tobuo nyina e de bo police car nim Libya no de na se ebra inspector kan sa asem no wo court ho no ma wo kan se asem no ni for ne de Libya se woni na nya ense o katre se ebra ye mo police for ye mo ajo no an for police for ye mo ajo so mo di free court dem ho dia baka no de Libya se wo hwe aboba no ye toto ani impo no emrante wa ni nuanu na ebusua o mo ba ho no ma Libya na ato edi be se metimi aka ni pense kwa bi so impo no police for no mo no ho ban ebi impo sunsu bi totwen ya ebi metimi aka se ebi twade kwa no ebi kan medicine anasa na so no ke kentiriwa enya ahodin se mo di fra mu ntino ema Ahmed enya no kakra da bi ni omutumi edi ni free omuto nkunti na nya asem keto ho kra ena ebusuafo ni breye pa na nya asem keto video ya me share we TV su edu baby na kese ebusuafo ni a police for no e de abomo mungemu pa mungemu ena nya asem keto nti na de ebusuafo no so mbo brese se Ahmed so o ni for dia enye nka omo kwa bia so nka omo pese omo de omo se be ke kan bi nanka nanso so amata ene omo tumi a omo kire no ho ntino ama omo ntumi enye ne bebresa nanso kakra de fa omo nyane so e wo ho no a na nya so kitwa mate Kwame yeda se pa ne wa ma ne hwehwem a wo de abraye we eye kotie besiafo ya professional konkonse ne oto ye nkra wo Kumasi abonten so na ye ko ne nchen a wato ye nkra ni nyuna eye nua ba majua ya ne boyfriend inspector amatwumasi takum boni tuo Kumasi adum ekunu ya ene court no sa ko na asem no so na busuane so mo ho adwiri wonum se ne de
amatwumasi be kachire court say asem no enyo no na ye na onifo bia entiti so chese Nyankopon ya adoma memenda ebei ena abusua betena se no mo aye maadwo ayie ewukomase adum abonte abusua yehye mo bose de ekoso bia ewon nsemi ho no ye ne edi akire de bifrato bia no yemfa enkamemu Efi kakranie na ban de betu dwa se wo hwe ensohwe twere ya ewo se empanyimfo wonu ma wiawia chechefo suku ne ye na eho behia fi se wo kita to mikrata no na wotia won na chie de woni kiremu awa ma foforo so krampo na wo betimi ede akwakodi dwuma ewo ho eno edam so ama efi kakranie no lanshasha exams ne eyade a eguso a ekoso na afiya etwemu no eye wonu ma wo ma wiawia chechefo suku yi bichichafo yi ya wonu ekotena ase no na wadodo be se empim enso ahenso eduonu enwotwe 7728 teachers ena wonum ekotena ase ebusia ne hunsinsanso ne ba ye no na kyese emu enhyada enya konokra nya nigye ni nyina ne sa kyekyeefo ya okotena ase no emu be se apem ene ahenu ene ekye kakra bi ene timi epase nsohwe ne a be se empim nsia ne ekye de wonum edi enkuguo Way enam so ama Sompa kase ne registrar at the Magana teacher Lanshasha exams. Dr. Christian Adepoku atwetwe enkomo ama wade nsembia to dwase de ekoso no eyare ho sempa say and oda ne nsemo de kyereye. Well, you say that teachers are doing okay. That is our perception. We thought that our teachers were doing okay. But to be frank with you, it's not every teacher that is doing okay. And it's not every teacher that really is fit for the classroom. And so over the years, we realized that to get the quality teachers that will provide us the quality education, there's a need to have a relook at the quality that is brought into the classroom. And that is why we decided that the wholesale recruitment of people from the training institutions into the classroom must be altered at a point, and then have to do a second level of CV to make sure that we get the right caliber of people to enter the classroom, because we know from experience, from studies that we do, indicate clearly that it's not everybody or anybody that has entered the classroom that is really fit for the classroom. In my opinion, that's my personal opinion, it's not everybody who is fit to be a teacher. But then there are still other doors open. As of now, we are doing a reform, and so those who have failed or who have not been successful in this current examination, the 7,000 something that wrote the exam, those who have not been successful still have one more chance around November to write and pass. If they are not able to do that, then two options are open to them to still become teachers. One, if the person is already a degree holder, then that person may have to transition from the current Ghana Teacher Licensure Examination to the new one that we are bringing in August, but they will have a chance to write it in 2024. However, we have others who have diploma in education, they don't have degrees. And those who do not have degrees, the national policy now is that the minimum qualification to teach is first degree. So from 2024, if you do not have a first degree, you are unable to write the Ghana Teacher Licensure Examination. And that means those who do not have degrees as of now and have been writing the licensure examination must upgrade themselves, go to school again, and have a degree, and then come back to write the licensure examination. If all are not working for them, then the next alternative is to look for another profession. Maybe teaching is not cut out for them. I was here for Penny 18 and K. Dr. Adepoku. Na ni nyina ene se eyare hosem a chechefo be se empemon so ahenso aduonu nwotwe 7728 wonum ekwotre ensohwe na wi akire no emu 6481 empemun sia hanan ede otwe baako wonum ede awo ho wo mantimi ampase amanipa apema hanu ede oso enso pe ena timi edi nkunim wo mu awei akwakwaye arehosem tie nam so nteno yewra Adepoku akasa ede nsam atodwa fa ho no na ne kasa no ampem wa wasatu aso ya wo kyese akwanya no esa da ho ma obi a wakɔtwe ensohwe na nkunim die no entimi ama amfa ba nemom wase wotwe ba akumienu miensa ekopim eduso akwanya no wo ho nemom dudu na sa wantimi antwade a ene eno akɔpɛ oba bia ata no ahwɛ ba bia befa ebetimi aboa wo. It's a worry to all of us, and I think it's a worry to us as a nation that
you have such a crop of people who want to be educated and come out this way. Let me say that this result reflects what we have been talking about, that it is not anybody who has passed through teacher education institutions that qualifies to be a teacher. This examination specifically is for or was for who could not be successful in the previous licensure examination. Specifically, they are for reciters. So some of these people have written the licensure examination 9 times. I was here for the 18 a registrar ya wono e Ghana teacher licensure exams no mo Dr. Christian Adepoku yenkwa ahoma no so enema bi din nsem bi atwetwe aso kakra eba ne sen na enipa beblo sempem nso wonum ekwotre ensohwe wi akire emu apema hanu ene akire pe na etimi etwa ye Dr. Wadaro Multimin kan ye mo ha mejo so mini aba me pa cho wa pom ye Eradi adumboko. Asamu eda ho ni o ne ba ne sen Wadaroma. Hello. Dokote menka. Woni no e wachiri pa mintini ye. Metie mu pa chechefo wonum to be krata ho social wokotwere ye. Wona wo ye registrar e de ma wonum e ba ne sen wotutu se de na koba ye ntia nipa dodo obesempem so ne akire ekwawi akire apem ahanu ene akire kakra bi pe ene etimi di nkunimu yi tisa mitini ye na chese o bisa se ba ne sen na nipa kakra bi ne etimi di nkunim me pa choan yo licensure exams no enka afibia ne ye tra ya nka utimi nya nipa no be se bia ohamu nchemu aduesia kopem adueson and a pass, it is an average lane, about 60 to 70% pass. Now, a few way the end, the amount that's from Concran say, and such a way, no, not a more chance of being probably almost passing, and almost control we are more reciters. And you know, be a chance of we be a reciter, not less than 3 times, and not 2 times. Intini been watch 2 times, we have 3 times, we have 4 times, we have 10 times. Yeah, omon pass here. Inti omon reciters in the control answer we answer and kui. And then no eba mainstream no the end yeah not normally with minya best 60 to 70% pass. Asina reciters here wonu makwa kwatwa wo se bi krampo the buy no a hadwene de na nso no ye de enye yen nwanwa because ye nim nipa no yenim se nipa no bebra tra omom pass ye enti no ye be ye ne se ye be hye omon kran se omon yero omon nsua de se de be ya dachi bi no ometumi a pass nso hwe no Doc Wadaromo kosan na egugu nkrata no so no eno na ya na edian na sesenti a unchire mu se bi krampo atwere ne de etoso do asteda no wo mo sa de awo hoi abi obi ni aba nso nkrata na de nkenye din if you offer and cut a means and a tro, you did kind of friend literacy, it's a brofo. Now, basic literacy, no, it's just a would you compare what's crano, a more dinka cracheno. Now, a dear ADHD, and I say, a junior ADHD, and say, teacher near Quacotra and Quada, dear Ghana Hano, a Quada free class 3, a Quacusi University, no, medium of instruction, or Chena, Casa or the Chena, no, a brofo. Inti se sanity dia na obi a okwakokyere nkwadaa die bia no e wo se wutiminya animdie kakra e wo brofo kasem se de be ya wo de brofo no kasa nkwadaa beti na nkwadaa no so de brofo kasa wutikyeni no so wo betie inti se wantimi enya basic literacy ya e din se ye be kasa ko classroom ne ko kyerade ye to so mienu ye basic numeracy ya sa numeracy no se teacher ni wunya nimdie kakra about numbers na addition ne subtraction ne percentages ne proportion ne marketing kiti bisa o se teacher ni wutimi nya na wutimi interpret information numbers numbers mu ni ade se wantimi anya sa ne ma we ya din se be ko se kokotira de class the timetable grammar se prepare wantimi prepare because numbers wasem no eye odin na the toso miensa no eye you will be essential professional skills. Yet is a teacher, you know, Nimdia war at the trim, Okokojino at the trim, yet subject in Unquane, Quanya Faso Tradi, a Quanya Faso, and then Quada Dinkita Honiadi. Into Sesani Mambi in some way, no,
ye the what test mu wo na wan pass ya che se kwampi ni wo se o se ma ko class unzo kwa kwatira de because kwa wontimi nkyere nkwara na de ma wontimi pass ye kan ne du bi ye kan na ama yenya tima bi ama omo ampass no yes ayi nyina ya se omo ampass kai nkuna nka obia pass na yasomo adwen na manasa eni say ye put pressure on obia say the one pass na yen pass no if you say nipa na one pass no pass no dachi oba be bad teacher dachi oba bad teacher we so oba training kwada mba be bad teachers, bad doctors, bad nurses, bad pilots, bad journalists any ade enti no I was seeing nyina ye kan ye sisi so na make sure say obia okọ classroom akọchira de no ye obia stepping preduasa o nimdie na obetimi akire ye maade ye kan say na tete ani say ye wu scripts no ye bi bekire mo na mo hu scripts teacher fo atro na teacher ni na me ka say teacher ni atro but obi opeso be teacher atro ndi say obi opeso be teacher atro san tro we di go ho na ye ko fa no say part time ombre fi me kire wo bade a obema na kire wo bade o fi ana o ma no nkire de a ene hu say sa nipa ne ma no classroom a enu ano kwa kire wo classroom and it won't help anybody. Akwadaro mama memramu wo hwe ye mpanyimfo kakasa bi sa de bi wo bi na awie bi nyam sa kyerɛkyerɛfo mo kɔgye ntete ye wo sukuu mu anamoto be na mo so mo hwe sa kyerɛkyerɛfo na wo mo kyerɛ wo made no sa literacy basic literacy ne numeracy a wo kan no na ehia pa minim say socialization de ye nyina bo ho a otetefie one ne maame ma no ne nuanom nti onim kwan ya efa so aye ne nkwada atena na sa basic literacy ne numeracy no a kyerɛkyerɛfo na nka so mo sukuu mu ho no sɛn ɛna ya wo mo si kyerɛ wonom ne atwerɛ ne ade na wo mo ba na wo mo ba bɛtwerɛ nso hwɛ na wonom ntimi a wo mo de wo ho sa no sasa idea na me kan say and so here we ye no normally say say we ye university sa nka be nya nipa be 70% yom be pass and this we ye graph na obohu say normal curve no obenye nipa bi a omugu base ho na onye binum a okosoro no nyina na ekosoro na fe say sane nti sa na we no swete nti so here na atachef for no bo kire obodo university no o ma kire won but omu wi anye ade a nipa na omu je omu nyina na betimi exhibit competence e person mo exhibit nti se nipa na ntimi a exhibit sa competence ne dia na ni hu kwan se oba classroom so obekira de o ye expert o baby foforo ana o ye good o baby foforo nti o se okohwehwe ni potential na okoko ekoye hwadwuma ane aje se bia ebi be ye bia obi nim kasa no abedom sentwerefo ya enso brofo no kora nso wanya na dog boy ye ne fa we twato na ye ninkra ebi na wa ho de o baby foforo na nya de kirem dog boy ha say ne ye fa wo eninkra wonum a wonum twere nso hwe regional balance ne sana na sitie hefa no mo bom ho moden hefa fo no mantimi am ba ema yesen emema yesen ye pesa fa kakra na ye the goodbye ato aso minister says no ha but ye nye no on regional basis because Ghana ha ye disua no ebi no ko no baby o mpebia but ye wo institutional statistics wo ho enkuta me baby a megina na me meeting ase na afre me but ye timia ye institution no nti uko NTC ya obehu se bia University of Cape Coast nipa do say no modom bae say ne faili wenum Uniba nipa do say no modom bae say ne faili University of Ghana say ne bae say ne faili obehu ni nyina ewo ho but sisi am no ka say the enkitamenti mean reading show wadaro mame na se na kwato awdwumadi a wudie so ye da se pa na wadaje mesimda mo ase pa abusia panyi ya ne no twetwe nkomoi yewra doctor Adepoku wono registrar de Magana teacher lanshasha exams no ene no ekobo nkomoi abusia safe no abeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM ye wi prem to breka se na nsa no bia wo bia no yeguso ede ma mo star bia no wadwenche no nsusu obetimi de ababeka ho abra o kan we social media platforms awdo no nyina so o ko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia ho no mo a yeguso aye beka se no ma ye bekenkan de amamo o tenka osunyane ne mpotemu a Sompa 98.9 FM oko enkransa techima ne kentampa Sompa
90.7 FM, Sompa 90.7 FM, and our bass Santamantama Sinin and Quadua, a Sompa 93.1 FM Wadama, and a Cassiano, ne Sentinel Edge Baby, a Yentuan Samno Sumamo, name from Common Penny, Nanadu Danko for Natana ye, na Enra Afre Exim Bango mo AGM, Ecoso, Emomoton Safreman Penny, Nanadu Danko for the say, offering Munyameta Jumedinechi, na Omesi Bibi, and Fa Enchi Wunumo Kakra, Naman Penny, Nanadu Danko for the Quen way and say, and Yama Hajunipa, Titru and Yabibrima say, a Bibrem Sikasam, say Quaye, say Quaye, Obeti, see a Kubia from Mudisi, it could be a sea from Fetchy, no Maba, I assume I see my way dear, or Musika Semun Quaye cry, and Nutikosibra can say a downgrade onum, like I said, Waka to baby, say, what the armor bracrano, he will be an ornament equals with you, was this Adianoa, as a Bibrim, ye dear Ningani, a rain na, Aqua Cotucosico Coswa, one on a train your pet, Ekan your prek or peditre, no, a brassum, said Bibrim, ye, and she ye, Nasa Uncle for IMF, Moody's and fetch ne one for no, and Kenyo Muntu baby, Nanke Yan Casa, Yan Shasie, Yan Sheseye, Yan Nieja, Yan Fanny, my papa welcome, Nebibrim, and Fana Tuba Papa Infra. Mampenin and Andrew Danko in some of Cocaye, and a run Mupinois, Ekeka Magine, Eddie Achille Mampeni, Nabusia Yankuti and some answer, the Emrefi, Emedi Honko Mokakra. I can comfortably and convincingly say this. As the AU champion for African financial institutions and leader of a country which recently had to deal with one of the most difficult periods in its post-independent history, difficulties which were exacerbated by the reckless behavior of rating agencies that engaged in pro-cyclical downgrades for markets and turning a liquidity crisis into a solvency crisis. Afri-Exim Bank, under its counter-cyclical response mechanism, provided timely support to help Ghana navigate the macroeconomic management challenges worsened by Russia's war of aggression in Ukraine in an orderly manner when suddenly we realized we were alone. The country which had become, quote, the favorite child of bondholders and had successfully gone to market at the height of the pre-COVID-19 downturn was suddenly shut out of international capital markets. It's often said that you know who is truly your friend when you are in trouble. It is rightly stated by Dr. Martin Luther King in that often cited quote. In the end, we'll remember not the words of our enemies, but the silence of our friends, unquote. When you're dealing with powerful international financial institutions, it is important to have your own powerful financial institution. And it is so important and significant that I'm here today, just a few months after that liquidity crisis, hosting the 30th anniversary celebration of Afri-Exim Bank. I have just said about the great relationship between Afri-Exim Bank and Ghana. Most of my colleagues in this room and across the continent and the Caribbean could say the same thing. I was going to weigh a mampeni na ado dankwa ekufu ado ena yetene nke wachima pese bema boda nigina eye Afri-Exim Bank jumedia ekoso ena enra nsa na mampeni na ado dankwa ekufu ado bitu kwan from mayimu no okwa asie bia ode sansemi ekotutu dwaningina eye IMF ene Moody's ifui fetch ne ho for no sorry ya downgrade o man we sikasam ene ye dia koto junk status ye dia koto ho na je so man no kra dia so wa mobra bi ene anyansafo ene ni po mo dwene mo man ni bi ani mampeni na nado danko akufo de South Africa ye koso so kwasi kokoso sa ye be se ya mo man na tete apansam ne yanko man so sansem ya mampeni na nado danko akufo de to dwai ye ne opani Christian Techijan enkudi ehon enkomo oyobi a wapene pa o sikasam no ntoto ehon a kwasi brune ka ne se osaso eye banking consultant ye opane wotie enka wiei ye mo ha emo akwa abo mejo seminia majimadi se ho ye nyame adome ho ye pa ye de radio asema mpani na nadu dan kwakufu do asemi ya wakwa akwa dia fa sa international rating agencies ya wo mo ewa brochire hui enko hayen sa bre susu yesusu ye ni kapre ya ye de ani akwa akoto IMF so wo na wo mo pe kakra dia mayen sa nsemi ya kufu do kekan ha dwene ko ha ye de yo me da se bebre mexta ni afifo nyina ewie
incidents mmienu a yɛka ho asɛm yi they are mutually exclusive and yɛmpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ yɛne IMF fo nkitahodie deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛno ɛwɔ hɔ a yɛhyɛ aseɛ yɛmfa ne sɛ aban to dwa last year July yɛdidi mu a baabi a yɛaba abɛdui program no deɛ yɛnya yɛda so dada ɛno no wɔ hɔ a nhyehyɛ a ɛsɛ aban de gu akwan mu biara to fulfill the side of the bargain no yɛankasa ne yɛtwerɛ biribiara wɔ krataa so de kɔma a wɔn sɛ wei ni yɛpɛ sɛ yɛyɛ sɛ ɛbɛn no bɛtumi restore yɛn economy no back to its feet ɛna wɔn nso ayɛ mmoa a wɔn support yɛn now they are monitoring and evaluating certain things yɛnkasa yɛka ase yɛbɛyɛ a wɔn gu so a wɔn implement wɔn monitor sɛ implementation no ɛrekɔ pɛpɛɛpɛ. Credit rating agencies no so omo issue no so very different. I mean, we've had certain head of states omo so aka ehun asempɛn especially every abibre amanimo. You see, back credit administration just like in the normal banks, no any individuals, no. Say all downgrade obi a Ghana yam problem ye kokonya ye ni nyina ye downgrade fit more the buy ye mood more at the buy because obi a 77 period no pese or the mistake about the economy mo or not today maybe our ma Ghana prada igin na watekwa and who say there is an investment avenue bi wa ha and oba they base their decisions to come or not to come to invest let's say $1 billion or to invest just 100,000 in the economy no on such credit rating agencies no or more reports and I say or more grading or more the countries no ma hada inti or say area in the office and an internet now who say Moody say Ghana credit rating no is been downgraded area to CA1 it means say what do we see come on the possibility to say ABA one and come back no high and therefore the intention and all was say or the baba say or the musical baba say economy no mono on for Emma. This was why on why evaluation now you downgraded here. Maybe 1 billion crown and for the bow today. My men for just 100,000 be and contesting sooner and find shady. Into Ghana, your problem now in not a cut off supply in terms of international capital market. No, let's get here in free or Emma. You know, so you say, buying Emma, buying Colina, that the budget deficit the borrowings, especially external, na the support and budget no any other government fiscal policy. And the cut of no buy next year na your repayment and so are you due no and no kahon and a mayan problem no a buy and the what they can now is all your repayment na new one everything assign other more a bar with me at the eco castle. Apart the financial sector and I say banks are a what Ghana hampo. Here cut and ne the BA Ubia in your deposit BA bio. Now withdrawals on Kwan air Koswa. Bank BN will be not survive such a scenario. A pay with Ghana minor. Your Gusua in loans a yapako DHA not the Kafufubia and Mamma Mecahono. I feel do baby na default na Ediaba. And the president air casa na Udika, but that you know, and I am they are mutually exclusive. Na eya na empempi na sa rating agencies no wo mu ratings eya na omo de ba no eya impact bay and eya na empempi etenya ewo economics no so say ye ebia eya positive and say eya negative economy no eya na impact bay pa and eya na sa ratings etenya ewo yen so wo bobo kakra so de akyere ya. Impact media a massive make us say normally external creditors and I say investors or more outside the country. Minor economy no mono. Based on that reports no and a determines the other and answer of ma. Inti say a downgrade you are or say I there be and have the Misika qua, Misika edit my car, and the means of Misika non-call. Means say you are being short of direct foreign investment. Foreign investment to we economy number one in grow. AB our cash flow so it will be affected because now we're expecting ABS can be firm on Ediaba. Now what media support your budget, what media support your fiscal position. Now what me ADB cramp a few loan. In the case it means it's going to lead to a default.
That is the negative side. On the positive side, Mekai said maybe even just about 2 years ago, na Ghana ratings no idea na was in the same vein she say ama your home three no na prospective investor bi wo ho a na who say Ghana ratings no e was means that means we do sika ko bia time we hear bia won sabeka there wouldn't be any incident of default enaja ono nso mu pia ya o de bae nti say wo ye something good and as a result no e favor wo dia ya dia wo be koso enya influence bebre but in favor wo and as a downgrade wo dia it means you be cut off especially from the international capital market. Christian Yadase bibia ni ebesa ba onche bi onyame nhira wo pa awie. For Penny Christian Techijan and Yanina Quakodin Comoy. Ya to some no se free break akra ya Dr. Mahmoud Baomi akofo akra ta so peso oginamo na watimi to Frank Adama manyoko no wonfim mienu ne aduonu na abato ne mo no ya ade a nipa dodo na ye yempanyimfo twetworo ya won mo manyoko no na ato mo chitaye e de ama ne se wogina na chi pampe so mo awiemo obebo ne chi dom akopem se prime minister no brabeso ama watimi akodi enkunim ewom na nipa dodo a ye kan won ma sasante mantama setite ne de manyoko no ye ra wontumi eka ho na nkasa bodu wano so wo he popro ya wote adwa so edema adehye ya wo mo agrekenzima santema senom breko na MPP amanyoko futufo no wano emu baako wano so ato na chitaye ede amapanyin ni nipa dodo na eka ho na anope wa bra your mind the morning no man hene yodubu ache wotena se no ma ewiase nyina ache e wade ache bi adwumadie so e wo sompa ha senom no e na wo bobo ahoma akopie mu e kodu na nankansa bodu aboboa no e na wo bisa na de kudie ntia wono ankasa no woto echitaye ede ma wopanyin na ede nkyeremu pi ene maaye Benfosi di numu trono ede ni jina trono Alaji Mahmoud Bawumia we nipa se de omo preni nyina na ya na du ba bia nipa onyuma pa ene do benante no pay na o sebe no chade wo buchire ekofa no ba ya obeye deputy governor oba ene juma ye se de fitie on te say the money bia ya money the money bia am no me ni na beti wada say the sit to no to niema o shiawa say the obefi aka say the kasa chega for awo brasi ekuta no papa ene obi asebi wo shianwo ma wo nim die sei no ka o fe no kra na o hu ni pa kra na sebi on fiso o crack ni wa shianwo ma kra ni mo o doctor wa ye ni PhD wa ye o deputy one sika wa ye no but obey vice president jigwa me no me no beka se wa pe ho brasi any numa or the by say and never Jafako now your force with the jail who person is just papa the maker and say Obia said the Unimate or say Bua dear he said the Oba Ura and Tamara your cross at the young college I say and Omuya have said it was here. And yet, Pobia, or one would brush here. Now I see or cut some channel, or you are approachable. I will come a while, be here, while between me a catch channel, one of the Therefore, the attending can and Nankansa Boadu, why a member at the Council of Elders at my PP Amayokona, Asante Mantama say, Croya, friend of Agrikenzima, one net here just a wahine, at the Mad share 1 potemo. I was the uncle, Monosoniania, Ebenezer Usuan, Sa, including common free half one no, and you say in the south, west, say in the southeast, or no, and Jawudin concern Honomo de Maya was some perfect, you see, you say, Yates Adova for one more hour be possible. A baby demonstration at the assembly. Eben, my hey. Hey, a quiet that TV is in here. Sapa Pepe Nana. Aye, with the confumu for hey, with the any can precry. That be Eben, come on. Medasi. Said the wedding can I wire 7 any actual for the Sapa Pepe edit. Kwaya wu hu e kwaya efiri mopa e ba be piemu e wo
mankanso eno ewo hafo ano southwest about to mpeso aso ni nyina ne ye ekwanfo kwatantan a wo manfo bi mo mu yusu esen enam so ewo hase a tete akwakoya ahomotesem dia mo mu pa tete enya sanketo na baba fo etirimu a ka wo hwe kwan ne se na esisi atete apansam pa tete aka hu bi ama manfo bi mo mu yusu sa kwan no kwa ho hiye mu pa titru eye ka kwansi ahodo a ekoso ewo sa efomu wo eno wati kura no dia sa ka tire kura dia mo mu kura ye se akonfam amayefo amagido yi wo mutimi begina sa kwan mu tete ewo bo manfo pa na ba ko asa hye manfo pa wo mu wo be personal face so manka so ne pata mu nyina eye ekwan e free ai be poso ekakopie mu ewo tepa no eno na ase o manfo pa tete enya senkuto ni nyina ko ba se that's a film you ni wa bra ne ba beto about 2020 no ena MPP amanyoku ehu se obo peso mu ye kwan ni nyina pro asfalt tete enya senkuto a ena omo etimi e dia makofijobu a tete kofijobu ba ba be kwan na no kwasem kofijobu be die wu enya senkuto akra ni nyina ko ba se abrantia ba betutu kwan ni nyina so ama sese no kromo futuro ya senkuto a ene no ati kura so no se wasade ne kokko pa na baba be fa kwan so kwan no so e brain so ya sa se etutotui apete ena prosusu ka se wo kwan so ntimi mfro e kwan ensa ne fom ne obi mu so ntimi mfro ma se sakwako ya hom tesem da ma o manfo bi mo wo eno kwa ena ama o manfo bi mo mu yusu se na prosusu pragiane moto se aye de kesa agense mo kwa ti aban mra wo mu wa na wa bra wo mu kasa no mu di tuga tempe se ne kwan na kwan ense kwa takufujo bi ti betutu kwan ni nyina ama kwan adane montumonka no ya de se ha mu pa no mu baba beti ntesi kokko de atra aban no na wo mu kura so eta ede pem ho na no mu hefu bi mu a wo mu opo mu ase kire se aye ka se no wo mu so ni abre ko pa san se ekwan fu amanfo nam so pa wo epo mu ase enya asem ketwa titru akrofo mamoyefo so ni di manfo ni papa e wo kunsuman kan so ne no portable san se akrofo ku se kwan ne eti adoma fo nam so a wo mu begina fifiri no mu di tuo ni ase kan egina wa se wo ma robo manfo a robo a edu na aka hu bia ma tete am ka se wo ma dia tu da chirim se wo mu ba be ye demonstration se da be ya aban no so betimi ati o mu so fre no mu so aba be twa mani aba be hwe sa kwan e dia ma wo yo ebe me da se pa boabo de aka no don fo ya doma nwumre ye be sa so aba wo nche bia buzua ye nua ebenezo uso ansa ene ye call ne nche ye na ye ho kakra mra ye ba pia ka kire de be pie muso awie Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni ha kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem ani speed ne die esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support. Demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada. O how bia sane atie bia ya so no de amount. Watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia. Ope ye cha kwan ya Top High opposite Love FM. Ye ne kwama Rural Bank na wo dan bakum. Frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933. Ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Abusia for passports. Morocco under 23 Olympic qualifier championship. I don't know African
Origin Travel and Sports Tourism. And a 2 million krano. And also know what track record you know. Yeko Morocco. African Origin Travel and Sports Tourism say. Bra. Na onyan shishedi nyina mfamao. 20th June. Ekwasi 15 July 2023. Yeko shiam akwa kwasi akukansi ekasi pa football. Ya ekwasu Morocco. Rabat no. Frena tuya bibiki tuwe bisesia. Na yensha visa application. Any holiday processes no ase. Kaisa a sports tourism package. Ya visa application support, visa fee, accommodation, transportation, and no flight in yina. Wapasa wutu kwanso ekwa mine etise Colombia and Nicaragua, Belize, Afe UK, France, Germany, Italy, Spain. Say your tour announce said DA. Flower 0544 322 111 0544 322 112 and 0544 347 003. African Origin Travel and Sports Tourism. Zedianoma, you do but too far. Sompa, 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 Sompa. I was for some Makwaba Bioba Sompa 93.1 FM. Ye prem to break Cassie eso. Na ye asede ma cloud internet Ghana open internet papa. Medica catcher say a ye fast, a ye reliable ne bone da for moi. Enko to ne pebia a cloud internet Ghana for atana ye na ye ko. Medica catcher so mu kumase top high. Abrosano ye opposite Love FM noa Kumauma Rural Bank wumu no ehwa and a cloud internet Ghana ye war. Edi enin komo 0244601933 0244601933 and nata beta clinic some kancho say about prostate mu ya de and diabetes ya me say be ma ojonso oti ya wom ojonso mo je de chire ojonso tin kasa jonso na kam entime emma ye de catheter nom e kwa akoto be manimu a and that's one sign for ne e chire ta beta clinic na ye mo and ye so diabetes so there tatashe ye betu to ase ediama e ba ni kidney nom se aseye sa ye mre sie kwa kidney transplant e de amawo liver ho yare any infections mu nyina Tabita Clinic ye ho adwuma pa e bia ne antima mo yare so for ni e kire Tabita Clinic ya de bia da ne kwankro ye betutu ase e diama Kumasi o sofla alignment wa fro sofla interchange no a ase wusane akopatase no alignment on wa opposite obonsi ye ho no mo enen kran so ye o Madina o Takra de any sunyaya also see a train bako ewo ho. Fre 0260196219 0260196219. Mami a base area watana se second cell na PF your honumna adane brabo adane soon if any daswasa yakase yento yade na eyahuhumu yade enuntebusia abemu obuno mami abe se brei na ne metonchia no nche se eduro ho wase bema opese okwaku don suro no eso baitre wa stomach osanom etwo hania wo yini nyina wabra won fa sekanka wo Holy Heart no ye ho adwuma mami abe no wase yankase abibiduro ya wode suru wisa fomisa hwentia ene akekedo kakra wono no eno de esaw yade furniture tano so patrapa new site wono mo na ne mami abe enim koma wiei 0243 3453 920243 3453 Future Life Yeguswa yedie almost say your food is your medicine is your food etoda eya na yade no ye nyina na ye duro etoda ye aduane waduane a wudie no esan se nuane no bi nimu no pintin bi adame ye na de wo sen ejawo yade ejawo chese body no aye basa wonya Future Life wa ebebo pa yo ma wudo benum Future Life Zero ho your high protein your Future Life oat your smart fiber and your war mortabella so ho no mo a ningina ebo ni pedua no 80 udibia ebo 70 udibia ebo 60 udibia ebo enkodan keten no omsuso mudibia ebo wo no pa your software alignment yem papa bolaji multi home stores opposite wa for 0246 0101 50 0246 0101 50 na yenin komo so what's about clinic some country say about stroke wa ye tatashe ye expert ye excellent wo ho a ye nkosa stroke ya de
ɛma wo nkɔkyea yɛnkɔ sa stroke yadeɛ ɛma kasa ho nkɔyɛ wo den yɛnkɔ sa stroke yadeɛ ɛma sɛ duru baabi a na nante ho kora akɔyɛ den de ama yɛ sa stroke yadeɛ ɛmo asa si wo dadam na wakɔ adwuma wayɛ wo nneɛma na kane tete wɔ no na woyɛ no ansa na yadeɛ ne ɛba no wei ɛyɛ Sowers Herbal Clinic wansɛm ɛne yɛka de kyerɛ wɔ no ɛba ne liver nom ɔbaa ne bɛrima mo pa wɔ ɛnam yarewa ahodoɔ na adokorowa hepatitis ne diabetes ne cancer nyinaa fa ho adwuma ɛkɔdan Sowers Herbal Clinic yɛwɔ Shim School Junction ɛna Barekɛse so no yɛwɔ atenae baako wɔ hɔ ɛde yɛni nkɔmmɔ 0243 282629 0243 282629 ɛna wiai udi mizu ɛne 5G na de abɔ kaseɛ no so na yɛ de mizu asikyire nim obi atimi nom bi kama 5G no so ama energy soronko ama odi aye adwuma bia bi omo na ema ye vim a ewe baabi a wo bia no ye ba na ye somo yento akase no so mfoma mo to so yɛwura John Ajakum ko 4 peso ɛna ɔde hyehyɛ bi na no ɛde ba ne nyina no emu baako ɛne sɛ bɛyɛ wɔ manfo akɔ ahosan mekyerɛ ayarese bedi mo natimi aboa mo nya ahoɔden ayɛ adwuma ama ban no anya sika de afiri wɔm hɔ nam to so ɛde asiesie ɔman ne nte no wɔde apɔmuden si akyi ba ɛde ba yɛ ya ebesi na ɛda so ade dwuma na so panyimfo yɛ wɔnom ɛda insurance ya no aba abɔnten ɛkyerɛ sɛ na sɛ wode wani kyerɛkyerɛ mu ayɛ asabea hodoɔ na ɛne obi kita apɔmuden si chiba krata dia kono wase hase no yanje wo ho ni nyina mu no so no mo so register say wo say wonum etimi gye wey enenam so panyin pa ya wono National Health Insurance wada no Dr. Bernardo Koboy wode kokobɔ 112 die mu oden na emu so pa dia kwakoma ya sabia hodo no sɛ wa wonim na wonim ne yɛde wo ho krata sɛ ba na sɛ charge beba sɛ obi kita apɔmuden si achiba krata ibi wode aba apɔmuden ho na sɛ ya sabia ho bepa apɔmuden na bia ka sɛ wonye no wase enche kura no wonom behwe na tumi krata kita wonom emo mutimi didi dwuma sa ya sabia no watimi ede adi wonom na wagye ede afiri wonom ensem wase nti we no enye kokobɔ kɛseɛ emfama ya sabia hodo no fi sɛ ɔmayi no ya asa ho enhyehyɛ ya wonom ahyehyɛ no sa ensem ne anu ye ya wo mode ma no ene no ɛbɔ abra entimi mua ɛma kwa ho san entimi ma ɛwɔ manfo mpɔmden ho nsɛm te no wasa ya sabia hodo no sɛ ma wɔntwɛn ɛma ne enyansa na anya sa enko se afi we se bekɔ awieye no ne ya tesa ya sabia dodo na no waje wontumi krata de afi wonsa na so ne duru hɔ a obahu no ahini we ya ba we de amesraw we de amepacho wo se aduru hɔ a wonom nhwɛ obi anim na mom tumi no se de esi kyerɛ se mra no de wi wonom no ɛhɔ ɛna wonom so ɛde beto abusia yento akase no so ne yɛmfam nkɔ amamfi East Abaton Peso so atoy mantem na kuro a yɛfɛ ne sɛ wasa ɛyɛ gendia adehye wɔ hɔ no na esu ɛsrɛ mampani na nado dan kwaku ne mpanimfo awodo a wɔn ka bie wɔm so wɔn metwa wɔn ani ɛmɛhwɛ wɔn no wɔn so no Ghana no wɔn ka ho bia ɛyɛ adan a wɔn se network ya ɛgya ɛnam so ma manfo timi ka hello ɛwɔ phone so edi nkɔmɔ ɛka wɔ dɔ wɔ ho nsɛm no abɔ wɔn te sɛ ne nua abɔ akyekyere ne nti kwabra ne bɛyɛ kɔɔlo a agye so wɔ furu dua ɛkɔ sinse dua ne nkom ɛkyia no ho te sɛ ne ɛwɔ fura tɔ no ansa na hello betimi aka bi a waka unit committee secretary ɛne mpanimfo wɔ kurom no nsɛm a wɔn ɛreto Sompa FM nsɛmtwerɛfo anim ne sɛ on the 6th December 2020 ɛna ɔmo bɛsi poi yɛ tu ho na mon yɛ frɛ MC yɛ frɛ we bɛsi nnɛ yɛ bɛba nnɛ ɛkyena last time kra ampɔm bɛhyɛ yɛn kra sɛ November yɛ twa mu ɔmo bɛba abɛsɔ yɛhwɛ abɛsi saa bere ɔmo connect light bibi edura nwumra light bibi yɛ adwuma a ɔmo de meter abɛbɔ ho na nsɛ kra ɔmo de bill bɛhyɛ ho yɛtwɛn abɛsi saa bere nti yɛ de yɛnim sɛ ɔmo twɛn ɛna bato time ɛna ɔmo abɛsɔ ama yɛde a yɛdua asama yɛ ne yɛdɔm yɛafa yɛ ho adwene nti sɛ ɔmo obibi bɛyɛ de animanim yɛ ɔmo yɛ ma yɛn na yɛn nso yɛ ho ntɔn na yɛsi a yɛbrɛ yɛn kwala akɔ school ɔmo ɛpɛde asua no wɔ net koraa ɔmo bɛduru ha sɛ yɛnya bibia na yɛtumi de ayɛ ɛnɛ mo aba mo nka bi mo ayɛ na mpanimfoɔ so ɔmo wɔ mo bɛbɔ ayɛ dɛ ɔmo bɛbɔ ayɛ yɛbɛyɛ kɔ agye si yɛkɔ foforo mepɔ bi no mo furu dua so bi koraa kɔ gyina baabi a woyɛ wo kɔɔ no na obi nso abɛgyina hɔ otie bi saa ne teɛ do we because no cry boa krama wo no yere cry because no nya problem because nya secret call na akoye enzo say we nya network nti wa ko gina ba bi wo ye call wo yere ana obubi beto say wo ye secret call
ni nyina agina network sem dia na ye network yi die kasi ye kan ho asema kwa abewa 2020 na ombesi po isi ho ye gina so ye die sese ye bia Awuzianti we adesia wo mo wasa jendua ye wo Amenfi East abaton pesua so ato emantem ne yete wo monka no enti we ye unit committee secretary openi kufitechi ene ne mpanimfo na ye nom ena omode sansem ye to ye ne mo se de ekọ no de hadwene enye smogere call no mo ye nanso da bia ama mo mpranche no ma wade akwa bibi se call no ba age se otwe ho na atwe ho so na mai so owie na ni hwewu ani basa so na chese ko fa sema banaju bedi eye kom yenyina wesuni emfa kase ne nsi yen sorry mo hene ne metwa so bedi yabo malibia bogawie mene ohene yire ma me akua yabo asia ma ye na ni skru ya mo Sompa 93.1 kase dem nyina se kokwa Veronica Jando wono ene tafidie na chichinchim ne fruma edema ye nuan mo Sompa 98.9 sunyane ene Sompa enkranza 90.7 wonom nyina fam de aka ho na kase timi bedan mo ye nuanom MC afo nyina so yeda wonom ase Rasante yebo Benedict eye semufo panyi ye sorry so Sompa komo de be dia no Sompa kase Sompa komo ye bola so for me play money and dress our day ban said we see aboni mini bi no jira mechi na amanfo nhwa ya mi anka abeka ni mini ne na deda mechi ni kotodwe kore enu abusua ya so we de Sompa komo eto aso Odofo mema wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo